AHMAD tuntum ebeda no ho adi ewa AHMAD fitaa ho we ekire yen se Nyankopon no ankasa ene wa man ho kwan se ye de bibi be kan ano ansana ya hye commission na se na se de ya na binum adwen eye wonom se muslimfo de mo akomchen no ne ye efo ne ade enye fo se de binum adwen eye wonom no se wo sora ahmache na bia mpo wadwen eye o se wo yiro ho adidi se de be ya ebiambere na ekomu ne wa ye nkora no na wadwen ye o se wodidi ekomu ne batente sa se wo yiro ho didi mpo a sa da no na wankasa ebi befa wani so pa nti enya de a se de Islam wa kyerɛn na ye de ya akomche no enya de a ye fa na hogo no so enya de a emere se de binum adwen eye wonom no na omo ankasa nso no omo be so hwe ya ko be hunu se den anase enya den marabe yensana yenhwe de ma ya akomche nkankana wo hyasa na asam na ya otasi na mede mu ha mo hwe na momot bi wa aka half mo koki bi na mabread so mama da ma hyase morowi ma ya akomche aba na ma tuado irijai another then Islam bibia ni ho a yekomhyeni kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ya wan kyerɛ yen titiriw sɛ de odi kankan ye no enam sɛ enye abrebia ene ye akomkyene no na sɛ ye hya ase a ya na awrefire etimi ba enam sɛ ye nipanti na Islam no komhyeni kyerɛ yen sɛ ya awrefire na awrefiye na wokofa nsuo num ye na wokofa amoto num ye sɛ de wokan ana empo wako je aduane a ɛyɛ heavy food na wadi na nyame mu no enye dahye enye ni da ho na wudi ya okenkan hadith a komhyeni ka kyerɛ sɛ koban sɛ owure fi a wo hya ase na wo kae a ba bi a wo kae no sabe na sɛ wugyae nemo ɛno nkyerɛ sɛ wakomkye no wasɛ no esan sɛ wo ne dahye wamfa nye anida ho na wo de ye nemo awurefire na bae no Islam kyerɛ sɛ to wakomkye so na Nyankopɔn no ankasa na wafidi wama waduane adi nti sɛ koban sɛ bibi sɛ esi a sei na Islam kyerɛ nemom Nyankopɔn no a ono sɛ yenya akomkye no ono oye alimul gaibi wa shahadat di sɛ woyɛ muslimini na wadwen yɛ o sɛ woyɛ smart ne sɛ nti no wo mouth bia esi hɔ na waduane bia esi hɔ wo kofa di na waka sɛ man hyɛda ɛno Nyankopɔn onim de wan hyɛda na wo kofa di ye no de ɛno no Islam ɔkyerɛ sɛ wo kaya wakomkye no sɛ woto aso nya de a wakomkye no asɛ saada no mrabe yenhwɛ wose ye ya akonkyere a ye kɔ hwe wi adama anyi movie na itumi kan yen nyina yin bebie wi wo yin bebie bosomwo ye besida na ya hwehwɛ ye lefo ka ye lefo atwere ye fo abrosan na abakwa na butun ye fada ye sɛ ye hwehwɛ bosom no ansane ya akonkyere sɛ de wo kan no ɛyade a ye komhyeni kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kan de to hɔ sɛ ansana mo bɛhyɛ akomkyere na se no mo hwehwɛ bosome no enhu no saa nso na mo yɛ akomkyere ɛna aduasa ana ɛna aduo nkwa wi a ɛno so mo hwehwɛ bosome no ansa na magu akomkyere no ɛyɛ ade akomhyeni waka ɛde ato hɔ na bosome no nso sɛ de esitie no ɛhyɛ ase foforo aba ɛyɛ kete de sɛ koban sɛ ewie mu ɛna adi papa ɛnya de a wode wani ebehunu na mmom yɛkɔ yɛ nimu yi scientifically no mfidie ahodo aba se Nyankopɔn ɛyɛ wadom na wɔ saa machine bi a ɛyɛ ade abosome no apie nko ade a sɛ de tie bia no machine ne kutawa ubehunu ne mo wa wode wani kan samra efiri ase apie no ɛyɛ ade a ne hwehwɛyɛ ɛdene nti ɛnyɛ ade a yɛforo ka na sɛ yɛtuom nika akɔ baabi ne mo baabi biara obia ɛwɔ no emere ɛso a na wahyɛ ase na wo hwehwɛ na sɛ de medical kan no ɛnam weather no sɛ de ya na etienti no ya na ne hunu no ɛdene ne mo wɔn mo machines ahodo de ya na ɛyɛ mmere ma wɔn ti sɛ kɔban sɛ obi ehunu na onya adansefo edi ho danse sɛ ampa ye hunu bosome no ye hunu no ha me ɛna asomasi ye di ho danse a ɛna wo bɛka ɛtudwa na ye hunu sɛ ampa ye no kora ye nyina ye gitum na akomkye na ɔse ye fa na ya hyɛ ase na ya fa the following day marabe yenhwɛ akonkyere no inde eduno akono inde dosa mfumudo wom de bɔhwehwɛ ɔyɛ inde eduno akono anende de basa na afi inde eduno akono no ɔyɛ bɔn ɔda ɛfɛ dosa na ansa no yɛre ba bɛhyɛ asa
hwɛ ɔyɛ bosom no ansa na etumi yɛ ahyase yɛde bo wie a bosom no yɛ huni but ndɛ December ɔntum mbɛ do sakoro abɛdinta because still na bosom no yɛ huni de ɛteɛ ne sɛ ya yɛmɔ mmɔden sɛ yɛbɛhwehwɛ bosome no ɛyɛ asodie sɛ yɛbɛhwehwɛ bosome no yɛhu a na yɛahyɛ aseɛ na sɛ kɔba ne sɛ mmerɛ no a yɛde ɛhwehwɛ yɛakyerɛ sɛ yɛmfa nhwehwɛ bosome yɛyɛ akɔkye no ɛna aduonu nkron na still yɛgu so ɛhwehwɛ bosome no yɛnya huiɛ a sɛ yɛnya ɛyɛ akɔkye na aduasa pɛ ɛno no sɛ yɛhunu bosome no si yɛhu bosome no ɛne yɛwɔ ho kwan sɛ yɛfa yɛgu akɔmkye no yɛ Eid ɛsiane sɛ akɔmkye no ɛwɔ hɔ ɛma yɛn ɛna aduasa anaasɛ ɛna aduonu nkron nti deɛ nso a yɛ ana ɛma ɛba saa no sɛ ebinom sɛdeɛ kɔmhyɛni ahyɛn sɛ wɔ sɛ yɛhunu ansa na yɛayɛ no ebia baabi a obi ɔwɔ no wɔanhunu ne saa no nti no akɔmkye no yɛhyɛ aseɛ no first day no wɔanhyɛ aseɛ wɔhyɛ aseɛ the following day ne saa no akɔmkye no bɛba wie no bohu sɛ na ɔno ne deɛ no ayɛ ɛna aduonu nkron na wɔnom a wɔnom ehunu no no wɔnom deɛ ayɛ ɛna aduasa na kɔmhyɛni kyerɛ yɛn sɛ ne nyinaa no ɛyɛ ade a Islam ɛgye tum ɛma yɛn ne nyinaa Islam hyehyɛ ɔtomɔgye tum biara hwɛ yɛn biara yɛwɔ ɔyɛ Abra Cape Coast North Abra Amedem Muslim Mosque ɔhɔ na yɛtumi wɔ Kosa TV dwumadini ya nda ɛdza aba ha a ɛyɛ mpanyinfoɔ tum rebɔ nkɔmmɔ nda ɛbɔhwɛ abɔkɔsɛm na adze na asɔfo ahorow afibretobere no ɔbɔ ɔmɔdze na fi wotum na wodzi ɔyɛ dwuma marabene sɛ yɛrebɔkɔ ɔyɛ Eid a aba ahoboa na wɔde yɛtumi yɛ ansa na yɛtumi akɔ Eid a ɛbraso a ɛbɛgo yi ɛyɛ EID-UL-FITR ahoboaboa a muslimini biara sɛ wɔyɛ bɛrima anaa wɔyɛ ɔbaa bɔfra anaasɛ panin Islam ɛkyerɛ ne sɛ ɛda no eduru a ɛyɛ Eid da ɛyɛ da kɛseɛ ɛde ma muslimfoɔ no nyinaa ne saa ne nti no abaatan awofoɔ deɛ sɛ wɔn yɛ ne sɛ obiara bɛ make sure sɛ ne mma ɛne na yerenom obiara ayɛ krado sɛ saa Eid no ɔkɔ bi ne saa ne nti no mmerɛ a yɛahyehyɛ ɛde ato hɔ sɛ yɛ 9 o'clock a yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden biara a yɛbɛtumi sɛ yɛbɛsiesie yɛn ho yɛbɛfa afadeɛ a ɛdi mu na mmerɛ no bɛso na kyerɛ sɛ yɛwɔ hɔ ɛni kwan sɛ obi ɔbɛdile ɔbɛtwentwɛn so ama mmerɛ no apa ho na wei no ɛyɛ EID-UL-FITR no ɔkyerɛ yɛn sɛ ansa na yɛbɛkɔ no abusua anaa awofoɔ ne mma biara wɔn ɛwɔ ho kwan sɛ yɛde biribi bɛka yɛn no ansa na yɛakɔ Eid grounds hɔ yɛkɔba nso a deɛ aka bia no ne yɛba bɛtoatoa so nti wei ne ahoboaboa a yɛn nyinaa yɛboaboa ho saa da no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmerɛ no bɛso no na ebiara ayɛ krado ɛwɔ hɔ a ɛnkɔba no sɛ obi ɔbɛka akyiri na ɔbɛka akyiri ama yɛayɛ sala no agya no ɔyɛ Marabin yɛnhwɛ dɛ ɛnya yɛ kora ahwe ba nzibana ahorow yɛbɔ nua anamoto a yɛbɔbɔ afɔre na ɔdɔɔso ɔbɛyɛ bɔn da afia ba dwuma anua afiefo wagya na wie nkɛ sɛ meda akɔ aka mammoa ɛnɛ dɛ kɔn biara de bɛyɛ biara ɛwɔ dɛ dɔm a wɔbɛn wɔn wɔn sɛ tum ka wɔn kyɛfa deɛ tiɛ ne sɛ Islam saa abere ɛso a sɛdeɛ kɔmhyɛni ɛkyerɛ yɛn no sɛ na ɔyɛ obi a ne nsa ɛgo papaapa na mmom ɛdu Ramadan bosomi mu deɛ a na kyerɛ sɛ aboro so koraa nti deɛ kɔmhyɛni ɛkyerɛ yɛn ne sɛ nyame ayɛ wadom na Eid aso na wano aduane wakunkum ɛmoa ahodoɔ na wone wabusua wo mma ɛne wo yere ɛte ho a mudi no mama ɛmba ne sɛ wone wo yere nko a ne mmom nkurɔfoɔ a wone wɔnom ɛbɔ afipam sɛ wɔnom yɛ muslimfoɔ sɛ wɔn yɛ kristofoɔ afiaso a ɛyɛ anigye sɛm nti ɛho behia sɛ wɔnom a wone wɔnom bɔ afipam biara ɛwɔ sɛ wotumi ɛkyɛ ɛma ebi ɛso wɔnom so sɛ ɛbɛba ne sɛ wɔnom a wone wɔnom ɛte na aduane wayɛ ama ebi aka na wo sɛ wode kɔma mmoa ɛno no menyini sɛ ɛtwa yie ɛsiane sɛ kɔmhyɛni ɛkyerɛ yɛn sɛ nkurɔfoɔ a yɛka afipambɔfoɔ a obi a ɔne no bɔ afipam a kɔmhyɛni kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa sɛ ha na wote a kan ɛdan maako aduanan wo nifa so kan ɛdan maako aduanan obonkum so w'anim ɛne w'akyi aduanan wɔnom nyinaa ɛyɛ wɔ afipamfoɔ deɛ ɛbɛba ne san na aduane a wobɛnoa wobɛtumi akyɛ ama aboro so ama watumi akɔto bi agu ama na yie deɛ yɛkyerɛ ne sɛ mmerɛ so sɛ yi a ɛyɛ akwanya na aba bɛda hɔ ɛde ama yɛn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛbɔ afɔdeɛ ama obiara ne nsa aka nhyira no bi nti
ɛho enkohia sɛ wayɛ aduane ama aboro so wabra nipa a wo ne wɔn bɔ afipam ɛwɔ hɔ na wo sɛ wo de kɔ akɔma mmoa tie hia papaapa sɛ saa mmere ɛso a wɔn a wo ne wɔn ɛte wo ne wɔn ɛbɔ afipam biara no sɛ ahoɔden ɛwɔ hɔ a bɔmmɔden na kyɛ ma obiara nso ne nsa nka bi ɛba no saa ɛbɛyɛ nhyira ɛde ama wakɔmkye no nso a woyɛ no ɛtumi awie pɛyɛ dama na asɛm no te na mmom sɛ akyina yɛbi didi o akyina yɛbi didi wɔ ɔyɛ grounds wɔ onua a wɔfrɛ no Hakim Kwame ase ɔma ɔyɛ Muslims nyara Badakala Salah in advance to all Muslims throughout the world, especially Abula New Town. There was also to me as a message to me as Abba. Na ya share you to me. I can carry to me now. Na you are training you so there. Udam la media. I mental kunuso baba. Na webuhu yum niwe ya bonkomo. Na legend of us in bakasa. Na yehin so fi wia legend of us na buhu yum no. Ye wia yin legend zonal president. Bakasa na ina abonkomo papa. Ntinde boyo kan the Costa TV abakansa oya Abra Ahmedia Muslim Mosque anana abakansa yempefo tumna onyo twetwe nkomo na aboa me etumetu anamon akwayim mrabe yenhwe de afia be yembo akira yekokiza afi akwanchin ma yebi afarbo meye ziban kakra ma fia ya hyo ma nnazama watro ya yekwa no esomsom ka ho ma bibi san yehwe na hwe na there is not there ma bom so kinsi bi na nkate ma woso na muso ma kasha mantwi a oya bwan na na by force wora muso mutum ye ziban bi me da se bebre ne ase ano ensaten nyina enye na nya de nso bi ada kopim se wiase ebe ko na wiye Islam ekanfo edeman ne se ena se sa edai edura titiro abura nhyehyɛ a aye ne se yesi obia mfa na aduane mmra but eno enkyere se aduane a wode kɔɔye na eno ana wokodi wɔ hɔ ebi a wo enchewe na wode baaye ebi a ono so gare na wode baaye obi wɔ hɔ a oyo sikani pa aduane a odi eyade a ɛwɔ soro abre nyina nanso ebeduru da bi no na dwen bɛyɛ ne sɛ ono so onya gare ni bi ene enkate na enkɔbɛwe ti saa ɛdai eduru a ye nyina ye kokohyia sɛ wo de ɛwɔ soro ana we de ɛwɔ ase ye nyina ye kan ho bom we di bi ama ye befiri hɔ no na ye nyina aye nhyira ɛde aman ma enye obi na dwen sɛ me de mentimi anye aduane bebre ana aduane a kyese ɛsom bokɔ nanim ne saa ne ntino me de menka ho da bi obia ne de bia no ɛyɛ ade a ɛho behia sɛ ɔde bɛba ama ɔde ba ye nyina ye nuanom de Islam ɛka no sɛ innamal mu'minuna ikhwa agidifo nyina ye nuanom de sɛ kɔba no sɛ saa embre so na ye koduro hɔ a we ɛka we de bi hwɛ we nso ka we de bi hwɛ ama ye befiri hɔ no na aye nhyira bebre ɛde aman si yesi yemma na bia mfa na dua no emra no nkyerɛ sɛ de wo de kɔɔye no ɛno apɔten na akɔ akɔdi da bi wobetumi adi obia de bi ama aye ama nkyɛwe na wo de kɔɔye kora wobɛba fie no na wo so wa men a kyerɛ sɛ abɛyɛ nhyira bebre na ama ye nyina ye ni agye ɛwɔ saa ɛda yi dame na asɛmnete kyerɛ dɛ ye nyina ye bɛkyerɛ ɔdɔ soronko onua ɔyɛ Ishaq Abakamensa also yidi mubarak to all Muslims in the world, especially Academy Jamaat obi ale tasenezi sadameza na no ba worofa wo ba wora wo hwehin bo mazna na wo so send no message blow send no message bla message ko Facebook ko ya YouTube na ko hwe na za otu ko wo saka na wo so tuma hye ama doma wa aka ma otu hu za otu ma rekodo hye wo yanko na abaya na wo se afidi de bia aba na nazema hina na afetu mutu nti bebiara hwehin nim na aka cha mesra iwa oya Abra Mosque aha na etuma ba mara bibi ne kwashina da aba nti asa abira nche movie wonto the movie ni zin ka ho she de nti abira bi se de mafron nkete ba na wa ya kwankyere bu hu na afabra bla still now nkan ga yiko hinu anem ho na afama so na pe kren na la ohun mol yempo but still na ho lo ya kwankyen aba na ma ye bo mafroman mo wotum osua kwana ofara okire kwam anade ye ho ho de tie ne sɛ Islam ɛyɛ ɛde aman ama yenye bibia bɛyɛ ahokyerɛ ɛde aman wobɛkɔ baabi no binom hyɛ da ɛfɔ so ɛhyɛ mmɔfra no sɛ wɔn nyɛ akɔmkyene ɛnyɛ Islam ɛnhyehyɛ no ne wɔn de Islam
yen Ahmadia ya khalifa otoso mienu Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed o ma yen kirikiremu efa akomkyen ho ene emfia sese obidi na wode ya akomkyen no de o kan ne se yemfa nse wo abofra wadi emfie du baako du mienu du miensa there about ho na enam se onyina obeya akomkyen ntino ye hya ase e kire no kakra eno mpo no ye ma no enwura mu fully nkyekire ade man ne se bia yemfa nse wama wasora ahmakyen wadidi ebo 12 a wama na bereki waye binu no the following year woman ye kakra sa eko nanim no wadi mfie be se dunan edunum oye na echina onye adeche oye the phone day no onye na che o sua ya no nemo emra wadi mfie be se edunsun edunwotwe no sa mere de na waye ne pani awie sa mere no na ono a wahunu ye aye enhye de ama no so nemo se de ya na binum ehye binum mo moye no mofra no titiro eyade a eyemfomso eni kwan se obatan bia be hye ne basa sanse nyankopon wanye ne nhye amfa ma mofra no o kyese wonum anyini adu won panyim fie so a eye wonum adwinsum eda ho wonum enyare ahoden ewo ho no sa nkrofo na akomkyena be nhye de ama no nemo nye mofra nketenkete a ya na ebinum ehye wonum anase foso wonum ma wonum eye no Mrabe yenhwe oyi abakwan masisi acha the reverse binu so zo ho za abada akwanta o yenhye me biara obia o kasum no o yenhye ma hon apart from ho do automatic obia o da otomo chere kwan anara oteden se de bidi kan eka ye no Islam yakopon wa bumbe bi ade aman se wo kan suratu bakara Quran ni ti mienu nchichemu a etoso ewo ha ni eduotwe enum a Nyankopon wama yate ase ewo ho se akomkyen no waye hye de aman te se de woye ne hye de ma wonmo mudi yanim kan no se de beye atenenefo ukọ anim kakra o se akomkyen no obi biara wo akwantu na se oyare no onye akomkyen Islam no oyare a enim se woye akomkyen a enye se obi a ne yafunu ye ne ya ana owo osanko ne mo yemfa se obi a sebe oba wafa nyinsen ana oba oma abofra enofo ana se opanyini a wanyini adu ni mpanyin fie so sankrofo wenum nyina no ye kan wonum ekan krofo a wonum eyare ho disa ko ban se obi wafa afuro na o force no ho de ya akomkyena scientifically no abofra na wahya ase a oba no de omokyena ni se aduane a wo obatan odi no eno bi no nso no owo ho a odi ni kakra disaka oban se wo obatan wo force ho ya akomkyena je se wo hya abofra na onya ma wiase no kura no wo yen by force e de aman se onya akomkyene sa pepepe na obi nso a o ma abofra enofo no eni kwan se obeye akomkyene san se ye wo nutrients ahodo bi wo ho a e se obatan a wawo ba no udidi a unya na ebifa nufuso mu ma abofra no nsa eka disa ko ban se wo a wo ye obatan no wo kire koma sa enuane nura aye nutrient a wo se wo didi ma abofra no nso no ono nnofo a nsa ka no se wo ye akomkyena enya de abofra no nsa beka ntino eba ne sa na ayade a wo de ohaw ena ema abofra no ti Islam no Quran no kan se eyenhye edema obi biara wanyina du ne panfie so a wo ye muslimini a eno nkyere se wo yare wabo akokora wabo abere wakora chinchina se wo chine kom no anase wo ya abofra ketekete ana wo ye oba wafa nyinsen anase wo ma abofra nofo a wenum nyina no ye kan wonum eka wonum mo yare ho a eni kwan se obefa akomkyeno nemom wonum eyade yemfa nse enye permanent emere kakra bi ena wo ho a eno Ramadan bosmin ko awie a ena dodo a wo de yare ye anase wo de etu kwan no sa na dodo no obekan na waye ede asi wo de ahya na mu Marabe yenso na nhye yemabo akira yerekwa asor emiri kuma ba bi bifiwo afiaso kututu fiamfiam ta sanam kokonan kol na dance ahoro a yemingere ay Islam shishay ana Muslim shishay de ehon se sabri eduru a eye ni gisem kese edema muslimfo nyina ne sentene se ye na asefo de ama otumfo nyankopon se Islam fapem enum na baako ene akomkyene no wabo ye ho ban wahwe yen so wama ye hoden ne yetimi akire ekom ena aduasa no anase na aduonunkun no ye koda otumfo nyankopon ase eye ni gisem edema obi biara ba anigisem a eye de man no enkyere se ye bema ye ni age aboro so na ye de ni kwan se ye
enije sem a yebetimi aye ama aye enije de ama emfa ne se yebetimi a organize football ludo ne de kaka ho musical chairs ne de kaka ni nyina yebetimi aye ne mo se de ya na yete se binum organize Salah fest Salah dance and the kaka ni nyina no enye Islam nhihye because the ehunu say sa enema wonom eye de bata Islam hono etimi de nsusuanso boni bebre na eba se ese Salah dance baby a omukoye Salah dance ebia enye mema nko na beko enye ma nko so na beko omuko akodi afutufura wa bra Islam so Quran no ka kire ense la takarabu zina eya de friend say adwamambo mamo meho se ko ban se oba ne bema ekohia sa abre ya ben na wo se meho no mo ben ho che se mo wo mu ankasa de ye kan se sa abre eya nigisem de nenso eno nkire se ye bema ye ni age abro so no ya ye de ni kwan se ye anase de be ya ene Islam nkire ebo abira no eni kwan se ye de ya e de nige be brain all right nemum enko ban se ye bebu Islam ne mera no so Masra phone na bo Kosa TV Cape Coast YouTube Kosa TV za ye ka ohanyina onsa butumina akana ahwe onche biara enye ohene sofo buwie na ya tunsa afra legend maila iwo yin sum de oya hene panyina wezizi bi wa chare wo yo sumim wo masuam de ma so na banza ho pi wo to no wezi enye mo twonkomo nti agudi ya rehwei baba kansa oya Alhaji Osman Ahmed abaka ababa na onua sorba ina bonkomo yepede yehwede Islam media ba Abraham no mfidudo wotumu yen no ye akohenanyim ye san henachir anada nzamatu mutiren ofebere to bere no sabi asora agbe wa abo a za bi hyewo yanko na ebotum na echien ye kohen sofo na bi sene de ana oka Islam hyehyɛ ho de hyewo yanko muslimi a awoda etumi chien ebi so onye muslimi yen ichien na oyebon anada oyebon abira onye nko aso me da so bebre ne asembusa ya wabusai Islam no yanchia ane assalamu alaikum sa enchia ye kan ho asemu esan eye mpaebo a dise ko ban se wuhia onua muslimini se wo ye oba na se bema na o kan kire ne se assalamu alaikum asumdwe enkan ye kokora anu mu a Quran se wo wa kan kire wo yonko se assalamu alaikum no kan bi ka ho se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jese wa bompaye edi amano se nyankopon na somdwe da humoboro ene ne nhira enkan de enye nchia nko a eye mpaebo a obode ama nipa no na Islam so enkyere yen se nipa no se wonye muslimini di a wo mpaye ma da bi ti se birum wo ho a wono nye muslimfo nanso no mo peye nchia no isan se wo mote ase se ye mpaebo a de onipa a wote sa no se abre bi a obehia no obetimi de Islam nchia a eye asomdwe nchia na esan ye mpaebo wo de amano wa bra enya ade a esei bibia Islam ekyeren se enchia eye ade a ehu hia papa se wakama akoba ne se kwan a yemfa so nchia kura no wa kyere yen se yemfa ne se ye nam ekuo ba ku firi ha ba o se ekuo ketwa no ebedi kan achia ekuo kese no saa na wote tiase nam so ana wote kaa mu ana moto mu a wonam a o se wo a wote kaa mu no ana wote moto so no na wakoto obi no wo na esese wodi kan achia enipa no nanso no enam se enchia no eho wo mfa so bebe na nhira wo no obi wo ho a ono ode aye ne suban ohia wa opese ono na odi kan achia nanso ne papa mu pa de wahia panimu a wo abofra no e se odi kan achia man ko ban se wo ye panimu ni sa ne tino wote bicycle so ana wote moto so wo hwehwe se wahia nipa no na eba abecha da bi Islam kire se wo a wote car mu ana moto so ana bicycle so ana ponko so no wo na uduru ho a ese wodi kan achia ma wakoto obi a ono wakoto no ono so age so tie ade a Islam mu no enchia ade a eho ehia papa enchia no ho hia Marabin ye hwa krata do a yetum ye chro o ye nchia no ye send message ma nazama horo ye hia yankofo ichia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ta'ala no so ye nchro wo o ye abira ye chro assalamu alaikum wa rahmatullahi ye nchro igba na ye chia ye baba ta'ala no okanchia no ho anada pia ba kwa pia nan kan ta'ala no ejina ho edema Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi
ta'ala ala ba no tumi de ta'ala nyankopɔn no a ɔyɛ ɔsoro ni no saa ta'ala no refer de ma ala nyankopɔn no a ɔyɛ ɔsoro ni no saa nyankopɔn no ne yɛka ho asɛm deɛ no no enya de a yɛhyɛ da ɛtwerɛ na wotwerɛ nso a enya de a ɛyɛ bɔne ti sɛ deɛ borɔfo kasa no mmere bia no kasa no bi wɔ hɔ a yɛka nanso no yɛtwerɛ a enya de a ɛbam nti saa na ɛno so ɛteɛ yɛkɔ Eid a iwo nkyɛ soronko a yɛpone a wode tumi kyerɛkyerɛ yɛn ho ananda yɛnyɛ nti dɛ ɔyɛ tumfa no pɛ kyɛne yɛkɔ Eid iwo nkyɛ bi soronko apart from assalamu alaikum wa yɛtumi kyerɛkyerɛ yɛn ho nana yɛ sɛ deɛ woka no apart from assalamu alaikum no ɛnam sɛ ɛyɛ Eid da ne nti no yɛtumi kyia Eid Mubarak na ɔno nso ɔno a wakyia no nso agye so Khairu Mubarak kyɛ sɛ Eid mu nhyira no ebi ɛnka no ɔno nso ɛbɔ mpae no bi ama sɛ wɔn nso no ebenya Eid mu nhyira na deɛ yɛ papa no nti ɛyɛ ade a woyi salam no efiri hɔ a yɛmfa sɛ wahyia wo nua deɛ di kan a wobɛyɛ no sɛ wobɛto no salam wowie a wode Eid Mubarak no so asɔ so na ɔno nso wagye so mu wie na sɛ nkɔmmɔ foforɔ bi a wɔ hɔ a na mo atoa so na mo abɔ mo de agye mo ani Morabe ne mira so ɔyɛ ɔsɔfo ne mira so yɛma na so agye na wɔn kakra na lagyinafo bebu ho onwum no yɛsɛ balance nkurohyɛ na yɛdu pɛpɛ so a sɛ henemo vi start ka yɛ asɔre a ne nyinaa no yɛde bɛbrɛ ho mo otum ahwɛ nti ndɛ wo saka link na wato hye ma ɔyɛ anko na bibia so ontum no onkɔdo yɛpona asɔre a yɛbɛsa yɛkyɛ ababɔ kyɛ ɔhene dwumezi no do na ndazemma ahoro a wɔba asɔre na yɛho adzi nkɔmmɔ yɛkyɛ wɔ abusuafo na adze wi akyina ɔyɛ otufa ne pɛ so a yɛbɛkɔ yɛkɛhyia na yɛtumi akyɛ dwumezi no nti ndase Kosa TV yaba ɔyɛ AHMAD Muslim Mosque ɛkɔne biara no di biara abɔtɔ fam biara no ɛba mɔdze yama dɔma woyɛ ahwɛfo woyɛ tiefo ho aso tumate Marabin aba futu na edum yigye afutu a enuano muslimfoɔ ɛma ɛne ɛmɛma enyina ne sɛ sesei gyina bere a yɛduru mu Nyankopɔn wayɛ adom yɛde Ramadan bosome no akɔ na wieɛ nneɛma ahodoɔ bebree ɛna esua firi Ramadan bosome mu bosome ebeduru yei obi a bɔ no homɔden sɛ ne sala enum ɔmfa ebi enni obi a ɛbɔ no homɔden sɛ ɔbɛkenkan Quran anye bi akora no from Suratul Nas ɔbɛkenkan no baako awie obi a ɛbɔ no homɔden sɛ mpaebɔ ahodoɔ biara a onim biara no ɔbɛbɔ ne saa bere esan sɛ yenim sɛ saa bere ɛyɛ bere a Nyankopɔn otie mpaebɔ saa bere nso ɛyɛ bere a egyina hɔ ɛde man sɛ yɛbɛsrɛ bɔnefakyɛ ɛde ama yɛmfom so yɛsintɔ ɛne yɛbɔne biara a yɛayɛ ɛwɔ afekwansi no mu nyinaa sesei Ramadan bosome ɛkɔ na wieɛ wei ɛnkyerɛ sɛ saa nneɛma ahodoɔ a Ramadan bosome baa na yɛde yɛ adwuma no nyinaa no yɛkɔpɛ baabi na yɛde agu na yɛakɔtoa yɛbra na yɛbɔ ndada no so daabi deɛ yɛsuaeɛ no nyinaa no saa bere na yɛde bɛyɛ adwuma nkasa ɛte sɛ deɛ wakɔ training college na wakɔsua adwuma no waba no afei na deɛ wokɔsua no wode bɛba bɛyɛ adwuma nti sɛ kɔba no sɛ waba na deɛ ɛsɛ sɛ wode kyerɛ mmɔfra womfa nkyerɛ mmɔfra no a ɛno woanhwɛ a osukuu pani ba a wobɛtumi ayi wadi ama ayie saa pɛpɛɛpɛ nso na ɛteɛ sɛ Nyankopɔn ayɛ adom ma Ramadan bosome no yɛtumi afa mu Nyame wabɔ yɛn ho ban wama yɛn ahoɔden yɛtumi ayɛ ama akɔ na wieɛ a deɛ yɛsua yɛ biara no saa bere yi ɛna yɛde bɛyɛ adwuma papaapa ewom sɛ bia akɔmkye no deɛ yɛmfa deɛ no kora mpo no ɔkamfo ɛde ama yɛn sɛ yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛkyere ɛkɔm no megyina saa akɔnya yi so no maka yɛ nyinaa yɛn ho sɛ kɔmhyɛni ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ na sɛ Ramadan bosome no yɛtumi ɛyɛ akɔmkye no awie a ɛyɛ Shawwal bosome a ɛtoa Ramadan no so no yɛnyi emu ɛnɛ nsia yɛmfa ɛnkyere ɛkɔm na yɛyɛ ne saa ɛte sɛ afekwansi mu no nyinaa no ɛte sɛ deɛ yɛakyere kɔm yɛbɛkamfo ɛde ama obi biara a Nyankopɔn ɛyɛ n'adom na wotumi ɛkyere saa ɛna aduasa anaasɛ ɛna aduonu nkron yi ne mu nkyeremu kakra ɛwɔ hɔ no sɛ ebi Ramadan bosome mu akɔnkye no na bia na yareɛ anaa kwantu bi ba wakwan mu a saa ɛka na wode yɛ no bɔbɔ homɔden wayi saa ka na afiri wobɛyɛ no ansa na ensia a ɛwɔ Shawwal bosome mu no wabɔ mmɔden na wayɛ na ɛno nso no ada sɛ wobɛtumi ayɛ atoa so anaasɛ wobɛyi ɛnna bi na wayɛ sɛ yɛmfa sɛ adwoada ne yɛwɔda dwoada ne yɛwɔda a yɛbɛnya dwoada ne yɛwɔda bɛɛ sɛ ɛna nwɔtwe ɛwɔ Shawwal bosome no mu de wobɛtumi ayi mu nsia na wode ayɛ saa akɔmkyene ama ayɛnhyira ama wo nti sɛ wobu saa me a wei ne afutusɛm a mɛpɛ sɛ mede bɛma obi biara a wonya akwanya na ɔyɛ saa akɔmkyene na ɔmmɔmmɔden sɛ deɛ aka biara nso no
wɔde bɛtoa so ma ɛnkɔba no sɛ ɔbɛka sɛ Ramadan bosome kɔ awie nti no papa na ɔyɛ Korea na ɔkan sala na ɔma edimu ne nyina ɔde kɔ akogu ɛba no saa na akɔmkye na ɔyɛ no menyini sɛ na ɔte ase yɛ ti we ni kakra ubusa me a metimi ayɛ no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ebada oya hene Sofia se papa da ohia abonkomo a church nse metum na akire nti da yake chewa nda oya tumfa na lepe a e mabo akina e ba maje to arama na yakọ oya Cape Coast Sports Stadium ho na yakọ aka ya sum no lejina ma ila obasan okunyum kakra wi anka banka ya ho no otum na da tato adom bibia so etum na awie pe Mesikosa TV aba he ankotenzi zo besi bia mama doma owo oye finfirmantom na bebiara ho se tum na aka zo otum rekodo wo ya hanu no nde bibia butum abronte me se won saka oye link no wo phone da wada Facebook wada YouTuber na wo se tum na asena amonyanko emra ma wo kwan ana kwan de ho da butum na wo so edo message aba we read for you nti e bakenkana mo papa bibia so etum ne ewie pe ti amamade yan hye so dampa e da ho yaba ye ba lajina imaila wodonjom baba abaje ntata na onche biara penfa yin sa aka won kai no so ihu bobo oye nkomo ye nkwamra emiri bi beyini bombofu bi no wore mba benu mba mienu no wore ho no ba ku mpem bojanam de mintu ba ku no pem bojanam no so bofu okwafuo mi no kokum bojanam